Adeshema ema munyina ha yedi kai edi aseda bema otwedi ampon ototro bonsu nyame a otonsu obo awia ono na wiase animu ade nyina ya ne dia yenyinam enyeja na chese onyame ba akopɛ onyame oye ba akopɛ ti yemfa aseda ma otwedi ampon na bewie asase ya ampon nyina moa yedi aseda bema otumfo ba akopɛ eyi otwedi ampon ene na hwesofo ya nananom abosom ya sebia mu sebia nya ado a yedi gina oman ede ye nhwesodie ewo ade nyinaa mu na eno ena nananom ede nam so yedi kai ode bo ye ho ban yedi kai ode ye emra ede manipa sede be ye nipa be suro bone na otwe ne ho afiri bone ho onipa be hwe ye na afiri de wo hu no nipa hu unu uni ate sebia mu sebia nya ado sebe kafrache sede wo si hu no wo de wo hu ni fitaa enso akire no na etuntum ni nyina yi sika pekro ya la sika de nipa be kwa akiri sika de ye obi kasa nye ohia kra de eye musuo aya chiwade na mamansa na no memma adasa obia hu se sika wo dokoto ye nyane yempe yenye sika yempe odoma kuma hihye bibia pepepepepe ade ache na wie ma han edu awiabre na awi abo ade asa ne soma ba na nsoma begu wiem edu sa bosomi so na bosomi abesanka wiem na wiem adane odoma kuma hihye ye untimenti asie ni nyina ye ka yenkon yem family nyina sika de ye wo na nanom se sebia mu sebia nya ado sika ye dokoto enya ho prepre obi betuma brani wiase nyina so sebi wonya sika da sebia mu nya bibia na ye bonsam obi ane ne hyeble obi ane ne nkrabia dua nyina betenem ye twa no wo manere de yakoye soduro se mi woska we woska mi nua woska we woska anya bia bisa ho se anya bia yeti efeso toilet ho na be plapla so edu se wo ye fo na apebe de fo a ho na be do na eduru baabi na sebia mu sebia nya ado a o pesebe onipa obesom a potoka se mo mfre ne media hwan ena nka be obi made ena ena nka ye ni wo hene ena ye ni ahenkwa odoma nkoma nhyehyɛ obia wona kwai ene ne hyeble ne nkabra wo de ba asase so wobetuma ba wiase a wo baaye no sebia mu sebia nya ado sebe kafra che unya sika mpo no wato cement bag ba akompo na odoma nkoma hyehyɛ se obabi ana wona nabi ona me yeye odoma nkoma hyehyɛ ye entimi nua mesraw nipa nsusum ye nimri sika de ye ya adwuma fa kwampa so fa no kwan so na memfa owuo atirimoden nyansa kwai kana sichi kwai awudie kwai pesa minkum nya kwai emfa nya sika na ka hu se owuo da ho manipa na onipa wuwa na nsan amoche wo ho ya wo twewo ya nananom amfa ne ma hintaye odane ma di kire osi afra obi kwakwa moche na ebisasa na nade ne kwakwa moche a osi kwakwa moche a sama ado hene na owona wenfo owona prosifo owona sojafo ena owo mo twa wo ho ban na ni sojani ya ye befra no aslafo no ni sojani ba akonensa ete se onipa dua nyina na sa wudi bone na afa kwan bone so awudie kwan so na da kwan so kana sichi kwan bi so kontompo kwan so ede nya sika ana de fa kwan bone bi so a na se wuduru ho a ensamanfo na behia wo wie na kwakua amochi am ya befra wo ba wia so akokrokosam no akaka bensam no nsam fu a sebia nya ado no osisira de ba wiase ene wo wudi a wo de ba wiase no ne ye kenkai kirew na wana kwakua amochi am ya sisira kakaduro na sebia mu sebia nya ado a ya de mekon ketenkete na fa ne mesoa
na de pepla aka ho ya yire wo de atuawo ye tuawa ya yameko de asrawo ya tamwa to atwena wiama ma wia ano odiabo na ni nyina achi no na ma agusu brididididididi ifiri se obone ena okwaya wonam so ena de uduru sa bia no na sa wonam papa kwan so a na nanom beje wa atu ni amu akwaba ni ama ba bi partner na ekire kura no obesa ba abodie bi asa ba wia so akwan foforo bi so nti na nanom sigi obedua no eno ana obetwa ye ade shemai ma enura ye de niam agu akwam me kire ye na nanom asetena ontrae ene ye toa so na we de sabia musabia nya ado sabe kaflache ensu ebeta inflamadi kai ai sika de ye unya sika ye na emom bisa ho se ekwaya ofa aso nya sika no papa ya asem sebe na me toa so na nura ekoduru mpempenso a nananom asetena mu na ekwaya ofa so si wo mo dai esi dai ya ho dai yi petom eyi petom sede ehoho bi eba obenya baabi adalo nananom fa sa kwan we nyina so na wosi dai bi na dai na wosi ye no nananom ba ebinom esi dai ne dai na wosi ye no wosi dai ba akote na ho firi hokura ye edampon ba ako na de wosi dai so ye twahia so wie ye no oyi dai ba ako no ma kwa dai ne kwai ba ako koto abontene ene sei se edura won to aso anipa asetre no se oba obu ne nsa ho no tena o mafie ne edna tena mfichi dem ene na ma yenya akasa se oba na okwa afichire o won fichi dai edai a ede ani ahwa afichire ifi se oba ko sa tibia no a eye fin di ma onipa sunsum okra ene sabia musabia nya do sunsum a wo fie ho na ye to aso no se oba nsa na oba bebu ne nsa no ohunu sabi kafra mesra kan wotie fo kafra che sabi kafra ohunu moja pe no wabone na amane ma me ade se ne mahunu na nanom ye nhyehyeye odisi won hene won hemfo won hema wachiame na eduru ho obo ne maame amane maame no me ba wa ya de wodi no kore o ma no so na ode ne kona na hema ho yakobona na hema amane na hema edin ko duru ne nchen amane esebia wa fata na wa ye edi ama sa abaya no abra wo hunu be mada musuo se abaya sabia musabia nyaado omu ne nsa enya bia be mampo ene ne beda na mpese wo hunu na dajam na mpese wo ne nada ye de ne ko na hema wo na hema ye duru eda na hema ya amane bia na amane ne nie na nanu bodwa oto nsa fla manfo na sabia musabia nyaado a ya tonwom ne fufuto na eto na ebewufu no ye fufuto kokko ne fufuto fufuo eno ena sabio ye se egorobra blagro eho asem na mekan sabre abofra onim kwa ye faso mpo oba wanya ni mfie be se edu nsia mfie du nson de kono na wonim ade efe ne be mampo ya agro no blagro no na nanom yinu no fudini si ho se oduru ne mpanyi mfie so ne ofuto kokko to fufuo nkosia eguso na nanom agunsa asre otwe di ampon asase ya mponyinamwa ne nanom samanfo na nanom abosom ne nanom nkonwa ye nua ba ya gro ne brai ene dai woduru ne mpanyi mfie so ti bra ya gro ni eduru ne mpanyi mfie so se be ma bia o se fata so o se opera wade bia no otim besre ana wade blagro kafla sabe kafla mesre kan akanfo ene share sa ade na se ye gro bla eduru ho a omotonyuma hodo na ye gro ne bla nananum gu nsa ya amane nyina awie yi no fusi wode entuma e de abonu mu kakra na nufu nyina aguso na ne nyina omawie we nyina awie no ye di kosia no
yate etono kakra nananom asre nananom samanfo eni asase ya wudi yawo asase ya wudi eni o na wate tono kakra na wato agu na wate na wato apete na wate na wato apete sa mpre nan obebi mi sam say adenti na enye mpre miensa na ye mpre nan sunsum oba sunsum ye nan be ma sunsum ye miensa onti ase da jese nana Kesse TV ansa na metwa so obi a wo tie bia no subscribe na share efama onua esi nana Kesse TV abaso ye be kire adoma nkomasem amane ne amamre ene asetena ye nananom etra wa asase so ene ewiase adana butu ayi bisi basa ye be ka bakosem anwensem ene anansesem afutusem asema hyem kuran enti sabia musabia nyaado wa wo hwe no na obo onua mane ene de nana Kesse obi ani TV se de be ya ye betie ensem ahinta fi se ye ka blagro kra bi ho aye kan kra no sabia musabia nyaado a woni ma de efe no blagro fi se ya ankyere no ato amane nyina to agu ene abi man ye wo ba ye ntena ye nchi e ba ntena ho eni akyere ne kwaya obefa so ya kyere na bakosema kyere na mane na akola no ye bibia wa kai se ebre bi me maame kan se me papa kan se me nana bi kan se ye giant kwala no ye nam se nwai ye din se hunu dia kakabensem nsanye me mfata na asema me kan bia na opa wo asem bibisa na oya de Kesse ni kronkron Tano komfour Kumasi Tafo Pankrono na mewo me number is 0246 16 94 16 0246 16 94 16 me toaso ti ebegro akola ne blagro na ne ye kan ti blagro no mu ano nananum tup etono peti wie na what the kwai ni mu mpre nan fi so oba sunsum ye nan be ma sunsum ye miensa ense ma me kan bi a obi nhunu de me kan kosie gise obi a onim sunsum mu asem etiefo ne me obi ahunu oba ne sunsum ye nan be ma sunsum ye miensa enso be ma sunsum miensa ne mu ba akokra na che oba de nan entina obi o ye baibo nsam huhunu enti se wo ye sunsum mu adwuma na se ade bi a wo so ofade oba ho adwuma no wa mfa nan a enya adwuma da obi ye sunsum adwuma enam se wonim sunsum mu nti sunsum mu kasenti no obi de sabia nyaado oba bi ho adwuma bi able na wo ye oba bi kra ho adwuma ade na obefa se kosua na ofa na ofa miensa enya yie oba sunsum ye nan be ma de eye miensa eye sunsum ahintasem jese nana Kesse TV ena be hunu bonko so ana muntie na monhwe na metensem enti nana no gro bla no eduru mpempenso no ano owie ototo no pete ye no a wadika ya payo asre nana no wa teto no bi apete ewie a ne abosa independent so de akosia mpre na ifi so yo ba medika achem so ba sunsum ye nan kosia ya ye de ka wanu ye de ka wano e de amo ahunu se sabia nyaado a kosia no so ye de se nanum no so no sabia omomu omene kosia no de nti a omene kosia no me kyerem biguso a me to aso na ye kosia tono so fufu tokoko ene to fufu uni ma se kyere etokoko na kyere wo se ewiase eya nibre eya reho eya okun eto fufu no eso kyere wo se eya nkunimdie so oto obu ase na se odwa abo atate a obehunu ne kono na enti umpanyi mfie so waduru no be metimi ba ebesere wale mane yeyie ti ye kyere wo se sabia nyaado awade na abekwa a awade odewom enije wom yare wom areho wom ohaw ne abeblese wom na ne kura so kura no enije so ewom enti wo kyere okoko na wa kyere ofita enti nana bedi kai enti wo se eto ya mede ma wei no de toro so ahye na no wateto no kaka no de akana no wo de kana no wo se saa de wei ya mede ma wei kyere wo se ma ofufuo nsanya ofufuo ma otuntum ne otuntum ene sai sa asem bi na behia na wade na abekwa
de obehunu na abeka de ohunu ye onka ifri say ye kire papa ye kire bone nananom de saa de we ya sebi bragro ko na wo de akire nyamesem ka e de na che we ya tuni ma to ogu ya sai ni ma eti saa mane na ye be ye besre nananom asre otwe dia mpone asase ya ne abusumni asade beka na no sa oba ne be kwa ware a sebi amusebi nya ado a ontimi nkoye niema basabasa da na kosua na de hye nenu ma ese kosua na menye de mene mfa asim bum mene mokto ya fe no so wo moko na wo moko na chesai aware na da acho beko ana ade bi ado de behunu bia no mene wasem nkotonto wasem manipa ene sabia musabia nya ado oba beko aware ne namfofo ne ye se na dwene na bema we na ate ne ho ena bema we na esei saa oba no so bi onya wukunu na nkope no otona wade sem no da wale sem na ma ogu okunu hu fi ugu okunu hu fi na wa na agu hu fi sabia musabia nya ado a onum tabu afa hwini mu no na wo kire kwai ti blagro nkoa no keke no e kire nyamesem ka e kire sabia musabia nya ado a ugina bele ne de sesa wo ye eni amman wo ye bibia wo hunu sa de wo ya meye no te ne kire ne ho no nananom so be kire no ye tufo ye wie ne ye kana no wie ne kosua no omko a kire sa ade bia eye dini bia o awade adaachi obeko bia no mene wasem na sabia mu abotre ewie mankunimdie na onse bema bia wade we o kasa na ye kro o ma de kro o se onya asem a ya amenasem onya asem a no amene onipa wodidi wadidi awie no ya wadidi a wowe nam no wadidi awie no bonse enam ne bia kwhye wasum akwhye wosim kafla wosinum wawe nam no wadidi waduane awie a wawe nam no na dua enam ne bia ya da kwhye wosim no wafa dua na ade yi onuma de kro na nanam se wodidi afa bisie enti ya de ye bibia ye bia na ekakasa kire dipa ade bia ni wa enkakasa kire dipa hwe ye to aso no a kasa ne nyamu no onipa se wo kọ baabi odasani ne se wo kwa obehu se ade bia to wani prekope na akata wani na waprosa wani onuma ade kro sunsum bi ebetwam saa bre na wonam no enti saa sunsum no a ebetwam no woni de bopuni bua ubetuma wu ebetuma bodam ebetuma boyade ne betuma se aha sunsum enti me kire obi a wonam na wo kwa obehu se ade ato wani agina kakra oposa wani kura na wani so tu wi a gina ho be miti be mienu ansa na watu nan saa bre sunsum bi twam no o kwa dasani na mo onanti abo wansi wo hwinti ne nan poli o kire kwa mu na wo kọ no asem bi ho to wonam ne so hwinti a no nya abotre enti ye nananum ya enya ede ye ahyansodie bi ewo ye ho ti se o hye enso a se wo kọ baabi ana dwumadie bi daranim no wo kwa akoya emra wonam so hwinti na abenkuma me na abenkuma ma hwinti baabi a me kọ na enye yie ampa so baabi obekọ na de okọpẹ ne nsa nkada so hwinti na anifa ade ne be yie ampa okọ na hwinti na anifa no ade okọ na eyi nkunimdie na nanom nante ne hwinti kura no e kasem ofa ede na edesei hwe na nanom abakosem hwe na nanom ntetiye hwe na nanom ade enti se wonnam na wo kokura na onipa wote hwe a ti a wate ahwe no na nanom timi hwe hu se ti a wate ahwe no baabi a okọ no hoto enti wo twe break to no boase na nanom nantiem ye kasayem usuno ban onantiem kura kire baabi a wo firi me kasayem isla wa wutie no o subscribe na wo share edema nkrofo teti obi ka teti obi kire ti awari gie no amu no ablagro no ye no ano na akoduru mpempenso na ebegro bla no bewie na ye de atodwa ye de betodwa ababa na ablantie no ne tam sabia musabia nya ado asoso wale ti obi a oba besre no na mra obi a obesre no kwaidem ti mra oba besre ye be bibia man ye bibia man wa wie no na nananum oba na fia bibia wie no ayaka na no ye bibia wie no ye na ko asutrim na asutre no nananum de na ko ne ya pe
sapo tete wo sapo ya yaburi ya wo sa sapo no yaduro kese pa yaduro enya abrofo sapo a yedware yo yadiri konsuom ya pe amonche kokodoma yedina ko yakodware no ye ko so snap esiso ebi efufuto nkosu aguso de akoyi apa yama nananom osio yakodware no nananom adware a ye dware ye dihie ye dware no sabia nya ade a eye efi ebe ya kwansidie ebe twintwa nanamu sabia nya ado ewo na wadiem ene mpo nanam otuo no nananom nyi efi bia mfiri no so sabre ye dware no ano esukuro na ye dware no esanse nananom asre ya guru nipa ne bra na esadna ba ayi apaye ewo nsuo mu akoya amane de ama na ye dware no sunsumu a eye nsuo sunsumu no so edane no hunhumu ebe hira no kwese to ba onko awade ene wasasai ye mfa nto hai ene ya wade ye ware ye hu ne sai ene sabia nya ado a mihia wa mepa wa medo wa mawalewo mewalewa ne adu ko kayemi ya kwesen sankrata aware a ye ware no se ko sai se ye dai se be ma ni subaye se ni subanye obi ko wale a okowale sikanti nananom nka sika wo wase yasunu sika ene so no mama na ansa na awale sem na ebeba no oba no waso awade abase bi ebe kwakosere na ware ti awale sere no se die tienie awale sere no eduru ho a be ma no na busua ye beko ni akoya bisa efrise nananom ene ohemfo ene okomfo ene bibia ekwa bisa ntimi ni apeso wale ekwa bisa opeso otukwa ekwa bisa ade bia akwa bisa na ubisa na abehunu ebisa onuma sekire bisa fo ntokwai ntimi ni awatukwa akwa aburuchire okọ wankwa bisa anko bo ho ban bambo ne de udo afuo na woje ban fa ho abo ntimi nguram nkọwe na sa udo afuo na wanye ban amfa ho a na ntwe timi nguram odwai nguram abo bia timi nguram na abo abirekira bi mo fra na ponche kura de onim okowura afuo no mu a wawie na otietia no ban ni nyina so asɛ no wobehia na bontene kwantimfi na oyi achia kro chia na okɔ ko afuo no mkɔhwɛ obɛkɔ no waye no fomfran wasɛ no nti onipa me srɛ ade bia na apɛ sɛ ɔya kwa bisa ye ni sikachi esu sika na sono mama obi wo sika itrimo den obi wo sika sabia nya ado onwini nipa ho obi wo sika onitema obi su wo sika odo otema odwini nipa ho sika obi nka se sika nyewo na ye ma ya brabo ene ebi bia nya sika se de nipa ye fum pesika obetie sabe onipa da sani ya china to ayire no hwane ketrema paniem yiniba hwane nan twani pate sesebia musebia nya ado a onipa na kwasiri ne nya enam bi no wodwitwa ye beto aso etiefo na oya bi Kesse nie sesi a edisi ye nananom ekwa ya ofa aso a sebia musebia nya ado ye wale no awade no mu no ye kwa bisa omko bisa no nkohunu se be ma no oba na ye kwa wale no wa ye papa na bibia esan nananom ayi musua ma nananom musua kwa na wa akwala no a afiri ho nso ye be kwa bisa ye si ni musua so a ye bisa ye kwa bisa wi a fe nananom kwosere oba no okọ no odi suhina ensa wuf mekira ensa wufuo de agu aketetuam ye de akosere oba no ene na ye si akobo kokoko no ejira ho ma se uwura obi fia obaba kokoko na abakokoko no se bremu a ansa na waye dai watima wuram enti ukọ na wakoba kokoko awie no unwie yo afa na oba na busua na be ma na busua akwa bisa wo oba na busua so kwa bisa akohwe be ma kura obewa no se be ma no oye papa abusua no ohaw ni nkan ne dambia no omunya kronfo asefo omunya wudifo asefo omunya trimodin so afo asefo ansana ya yomon so hwem de ehunu wi a afa na ne ho ade ne beba etiefo me de besia okena odman koma ye adom ema yie to ayi a ye beto aso enti mesere obi anko so hwɛ nana Kesse TV na me be kire ekwaye nana no fa so
etena ase ne kasa hodo ene kasa foforo ne ade nyina sebe obi ka mfante obi ka asante obi ka flafla obi ka kasa bia ope obi ka asante kasa hodo baaye no emre no ekoro mekere mo ntimidi besia etiefo medamase obi anko obi anhwe nana Kesse TV na subscribe na share na fama wunua bi te opa adoma nkoma semo a ye beka ba besi abrabọ ne nemremu na ene obi kodi bone a yese komfour yese bosom ifini he ye nananom abosom ya mfa nkunkum nipa ya mfa ninsamone ya mfa ninsamfo ya mfa ntwetwa nipa enan yesusu ade a ne enima ne atetemkrona yese bi di atetemkrona enso obi ehuna atetemkrona da akola ye bone na ye atetemkrona ebo waboto no odi mti siesie kaka ebo na akola no sabi no pe bi di mti ahye ene ka kira akola se kaka eba jame kwai na akola no osan ho ento osimetuaka enko ho osimifiri ho na eba ewiase adane abutu enti wodon kwa ye adom e ma atechepa echie ya ye beto aso sesi a ye de asi ekwai a ye nananom fa so a ye kwaje aware wo kira ye beto aso etiefo medamase koso ahwe nana Kesse TV mupe munua menemo kasa eya mu amunua munua ketwa munua panyini mo wofa ase mo wofa mo ba mo ade nyina na wo ya ade ye Kesse Asuo kronkron Tano komfour sika ni brenti ene obi nkom Tano cross o kom Tano onim Tano akwai onim enso so ye be fa ne sa ne bibia wo ne bre bibia wo na wieye ne nkatepro ye ba ko se baduasa ne enso so ye de ani a no kure bedadi enura me de tuja se kontompo ne nokore ho na epanyini we ni nyina asia ye wie we ni nyina wie a eho na ye de betudwa na maka kontompo ne nokore ho apakosem ya wonti bi da unya ne ba bia se na Kesse TV Asuo kronkron Tano na Kesse komfour medase mechia yenua yenuanum nyina asanteman ewiaseman ebroman ewiaseman babiala menuanum waafo tabalefo bolegafo mentime nkeka mechia obia enhiranka obia utie na Kesse TV obia adeso bi dano so nyame nyimfiri no so obia ohaw dano so nyame nhwe na adeso ma no de opeba oblemportano mesrew wadawloma obia wo tie na Kesse TV ma onya adom papa ebi na firi ohaw ne abeblese fa abase mu odre e fa to wonso ye opeba ne nsanka de opadwuma de opesu tukwai de ohia ware de ohia yalesa odoma nkuma enya obi akoma so ade ma wo bedamase bye bye china beto aso